what TV ni so. Ya wani abrante ye interview kaseti amen. Mitina Yesu Kristo this madam de stop boy Yesu madam. Bawa wodiem. Bawa wodiem sawo ya madome o ye mba. Let's go. Emfaso kakra obenya afiri mu ni se time woni pa ne da ho no. Ye obenya afiri mu se wu nipa no wani age. Eba bi obefiri wo ye maba ya no me ba. Mitina Yesu madam sami kasenti awo wonni mi na me ka wasanda bondin kan samda. Na wamma kwa mu obi atra TV so kaseti aminti. Mitina Yesu madam tome wa wodie. Mitina Yesu madam tome wo nshira. Mitina Yesu madam tome wo yedie. Mitina Yesu madam tome wo yamba. Wunti Bema bi obe waru anasa ware no onu so be kono mem kobun sambe hu enchine me be bu abusun be ya no me abusun ya sanyina nana no se kwatin wo ya owuye se no kwan dia woni obi ani asem onko boko na se anya no kwan anya no pe e no so wode kwade a eno me ensem eyade a ekoso emprempren ewo memu se obi de nano cheche me da nanum ede kansem ede atu obi so na ekame akwa ese eyeduabode eyade a ekoso wo memu enwa disuade ne sei sunsuma sembei ena ya na ebata we hu so ensem aya na ede ano keka no bi no efiri se ye ka ne tra no ni nyina na ye nome ana ene na de ne nome the day na metimi ayo na me di besi nome ano kwan na me nso a me beka no me nsam ato obi so no say na wasamisi ehwe na me ka no na enkofasu nsan so bone mfa me bisan say ebe wi ache na afi matukotie na me de esu a me yem aha ye nyansapo kasa mfonyini so yesane ne badwembem we ni nsam a me ne mpanyimfo betena se na nanom na akekere ne nyansakwa so ye besane ne badwemba kwan so ti wo mo mutiri mu bobe no mu nimde wonama fam ani sunsun famu ena me ne wo mo bedi saa enkomu yi enye obia se black power wonam ne bebo nkomu yi nana Minia akwa aba na mpom ti sai oba de nana mada woro me ho ye pa nana ho ye die ene ne yen hyase ne yen toto nsemmisa no emfa mmoro no wonyi anu mfa me nana Minia ede ene nnome broni kan sekes me da se eno me gina ba bia nipa wo bia no me wo ejina ya solifie ejina ya bosomfie ejina ya hemfie ejina ya dwumam ye fie ye yire mu kura no ye mbem kura no me koso ho ya ade efiri wo tete akoso adi nipa nya bepem sa abiri teno me ho asem de baburu nyina bi wo ho de baburu ba ya kanema femfa baburu na nka mfa quotation bi enya ade ne nhwa ade a saun onfre kofi ma me no mfa baburu ne mra na yemfa enye adwuma hwe suma ho fa baburu da ho ne bla Yansaka kofi enti kofi ko fa bible na ba yentro so kopim se kofi de bible no ba nene na na pese wodi bi wura twe kunkurum kakra na yenhwe se na na betwa ntra eno me asem de baabi e wo ho baabi a e wo ho na eno me no ye won krofo bi wo ho a ode nsa ani kosua esi so obi wo so okuta no me ketrema obeka ne se ya wokọ wan fa ne se ya asem beto okay enti na obi bi sauti a wase ede ne nnome a sei na obesi akirem adifine de metima akirem ennome ne ye se nipa mienu aya ade na mente me ho ase abam akona na nnome aba ho akinye ba ya nnome aba se bia me no ya ye bibi na bia asisie abam na de mentime ho ase aba hona na nnome no ba abra emu bia mfa na no nkan bibia akwa no ankasa beba honhom ne ba behiem ama aketi apenokore sa Kofi the Bible naba mo Kofi the Bible naba na Bible won kwa de kokko ai kala minya ye no na de asembebo tu be bie Psalm 109 enyom wo ha ene sei enkono be kan afiri 31 no so okay Psalm 109 tu be kan afiri 9 no so ko si 31 no so me kan de free ni chichemu nkono no e de akosi 31 no okay enti wo de ye ni nkomo
na so nti enome no asorim ewo ho abosomfie ewo ho asole fie masarachi nyina nipa tese da bia nipa mienu be hia bia enome wo ho abra baako eye sisi baako ana baako aye bibia tia baako sa walewem na bi obi se wahwe obi oware ne de ne no ne ho akere ne kakra nti na ofiri nachi se bema na bekwa ama no se oba na bekwa ama no otena se no kai mo de aboa na wo se ade ama ya ama wo ne se ne me ho akere de se nananom wo ho ampa de a ene omu ne wonni enti se onu nananom so tie ne mpa yebo a omu ne ubedia kopum se wo be hu mistake wo akosiesie wo ho okay wan siesie di a mumma enkan eye sam ngoma no we mu dia na omobrofo adio yenko na yenhwe eti wo ha ene enkono ni ichemu enkono meboa ede eba Psalm 109 verse 9 going, let his children be fatherless and his wife a widow. Let his children be continually vagabonds and beg. Let them seek their bread also out of their desolate place. Let the extortioner catch all that he hath, and let the strangers spoil his labor. Let there be none of extended mercy unto him, neither let there be any to favor his fatherless children. Verse 13, let his posterity be cut off, and in the generation following let their name be blotted out. Let the iniquity of his fathers be remembered with the Lord, and let not the sin of his mother be blotted out. Let them be before the Lord continually, that he may cut off the memory of them from the earth, because that he remembered not to shew mercy, but prosecute the poor and needy man, that he might even slay the broken in heart. As he loved cursing, so let it come unto him. As he delighted not in blessings, so let it be far from him. Verse 18, as he clothed himself with cursing like as with his garment, so let it come into his bowel like water, and like oil into his bones. Let it be unto him as the garment which covereth him, and for a girdle wherewith he is girded continually. Let this be the reward of mine advisory from the Lord, and of them that speak evil against my soul. Verse 21, but do thou for me, O God, the Lord, for thy name's sake, because thy mercy is good. Deliver thou me, for I am poor and needy, and my heart is wounded within me. I am gone like the shadow when it is declines. I am tossed up and down as the locust. My knees are weak through fasting, and my flesh faileth of fatness. I became also a reproach unto them when they look upon me. They shake thy hands. They help me, O Lord my God. O save me according to thy mercy. Verse 27, that they may know that this is thy hand, that thou that hast done it. 28, let them curse, but bless thou when they arise. Let them be ashamed, but let thy servant rejoice. 29, let my advisory be clothed with shame, and let them cover themselves with their own confusions as with mantle. What's it? Enkosi 31. Verse 30, and the last verse. No, I will greatly praise the Lord with my mouth. Yeah, I will praise him among the multitude. Last verse. For he shall stand at the right hand of the poor to save him from those that condemn his soul. Ebusia. Nti nini o mebusa o. Ti se me ko bodu ya maibone. Onye ebone. Eya me ya se ye nya twi Bible no. O twi Bible fa no bre me. Na yen kan
sanse wohwe brofo a makai di besi a eye no me nko a enu nti ma me nhwe sam enyum enyum no nka obi a waye ne bone nka ne mafa ho bɛn ene nkono hini fanie nwa me na me ntimi nya sam no ta ha me nya ne sisi a sam nie enya sam no 109 bɛhwɛ ase ma yi nyankopɔn mu wa no fi na me kɔ hɔ 109 me nya ne sisi a munya abote pa e pese ye hu ensam no ma mi 109 ni mu na fi ye nhwɛ de wo hɔ na ye nkɔ yenim ma bi 109 ni mu afi ye nhwɛ de e be free hɔ aba na ye nkenkan 109 no eno so ni ti enkono na me hya ase aka fi nya sa 109 verse 9 na ye nkɔ yenim ewo hɔ aha na twi na me pe aha twi ni 109 verse 9 abusia ye hya ase na ye de afiri twi no na ya kan de amamo ewo hɔ no mo ene be yire pa ne ma nye erisia bɛhwɛ ase enyom wo ha ene nkono ni chemu nkono no ɛhɔ na ma hya ase fi nti bɛhwɛ ase ma yi nyankopɔn eno eye verse say God's 9 na a wo kan yi 109 ni 9 hope na me hya ase mfiri okay na say wo se me hya ase mfiri 9 hɔ no pe ese na onti ase eti yankoi etifi asem ye David nyom ma ye nyankopɔn emua wano na abonefo ne nkontompofo abuo won ano etiame wode tekyerema trofo akeka me ho asem na wode ni tansem atwa me ho asia na wone midi akokwa otan mede hye medo anamu na medede na medie mpaya na mebo na wode bone hye me papa anamu na ochi me de hye medo anamu fa obonefo si ne so na ma Satan nyina nifa obu no atan a manu nifo na ma ne mpaibo nane no bone mane na insa na ne hwe adwuma no ma obi mfa ne ma nye erisia na ne yere nani okunafo etinkono ho ne bedu ameko no na ne ma inchinchini nsresre ade na won free won amamfo so nkohwehwe aduane won free won amamfo so nkohwehwe aduane ma opempensifo nsa nkade owo nyina na ananafo mfom na dwumade ma obiara adoye nkyere mano na obiara nnom ni misia ma wonhye nase ma wondi ingu awo ntoatoa a ediso yimu de etoso du 9 won kai na janom amumuyo Awurade anim na na bone nso won pepa edunum no ose etena Awurade anim daa na otwa won ho nkaye mfiri asase so edunsia esan se wakai se obeye adoye na ota onipa mobroni ni ohiani ne de nakoma abubuo se obeku won enam se odo nuabonti abane so na se wampe insira nti na se wampe insira nti ene no ntamtwen ose no me se ntade na eko ne yam se nsuo ne nompemu se nwo edunkono na no nye no se ntoma a ofra ne aboso na a ofra no aboso a ode kyekere ne ho daa yei ni me ho asempafo akatua a efiri Awurade nsem ne won awoka mekra ho ne won awoka mekra ho asembone no de otoso aduonu baako na wo o Nyankopon
ni merade wudi inti di mame na wadoye no ye yimi na meye mobroni ni ohiani na makoma eprawo memu mekọ se sunsum a ekoto wawoso me atwene se ntutu me ekoto me awoso me atwene se ntutu me ebuada nti me nkotodwe popo na me honam afon emusrade asa aduonunum na medie madane ahohora mama won ohwe me a wo so wonti aduonu nsia boa me erade me nyankopon je me sede wado yete aduonu nso na won hunu se wo nsani se wo erade na wo joye won de odome na wo de wuhira usori na wo won ani ewu na wakoa de nani age me ho asempafo be hye aniwuo na wafra won ahohra se ntoma mede mano bekamfo awrade pii meto ayeyie dwom mama no nipa bebree mu de atwa to aye aduasa baako no se ogina ohiani nifa na oje no afri wa wobu no akase ho no laaso na yi bia kata ho wu awrade bi hu word ni ha na menhwe bia saba kom bu no kra aten ensem wose se ogina ohiani nifa na oje no free wa wobu no kra aten ensem ogina ohiani nifa na oje won free won obu na ten no ensem ne kra free won ensem na je se twikin kan na fomu nana anti yeni ayekrum kasal na fomu nana emu dune kan no so always the mizika brofo ni twi ya utimi za brofo no ko yie kakra cha twi no nanso abusua se muti de mekan yase a na o kasa de fa obi a ode nano eka no mensam adotu omobroni bi so ti ese omobroni bi a onye hwe nanso obi pese odome no tan no ene wo kana sam de kire nyankopon na nyankopon so kire sa nipa no kwan obefa so ode be wo mu no a ese kwan a nyankopon so mfa so emfa emwa no na ese no mensam no ewo bible enye mi remfi kura na me kai se akokora bi kodi no agro ma ofre sisire efiri wura mu ema wono ebeche nkwada akokora tipa ene ade a ntina na se ayade a ehu pa ni kwase didi agro ehu ni kwase didi agro na efa baabi no aya na mebiremu ye ne ya dome no soso no kakra na omo makeka nsem ne kakra yemfa ye papa Ebenezer edie ya aba abontin ode yaw ene ye na hise no so no aya adwuma mindimi ngasa na asem no na aya adwuma se social media no mo se na asem na aya adwuma abusua ne nyintum nti de mesere abusua ne se omo nkwa abusa na omo nkwohwe so omo kwohwe na se ye papa anum asem no na omo nkwa nanim na ontwam enye no kra omo kopa ne chew se ye no kra eye no kra na se eye wono no ho because sa ade ni ntina ma sa akwa ne hawo na ba omo nkwa ne chew na omo ntwam se omo ankwa abusa na se eye no kra o kan bible na awo nto aso asem ne ye kan no ekwa because ka akwala de boni be na waye se kwadwom nwoma no nso ka ka boni be na nka waye na ma ye boni nso ye na ne so nti asem bi si a aya na ma ye ntra se nka se enye no kra ye se panyin ni hwe kra wo abache so ta se oba ya che ba ya na bebere ka na bakwe ye wo akwala ne kra na batwetua ho so wo abache nti ye besere ye wonsem bi wo ha ya ne fa ne se social media nsem no ya ne fa ne se ye hurudu de sem ba wonim de nipa ne tre ne fi aye ena obi oba ya de camera si ne so bi ehunu se onim de oye pa se nkomfa camera si ne so ye woni tanua we opese bibi si ma oba nanim be kanti no de camera si ne so ena obi wo so obi wo tika se wade a waye mekoko boodua ti bibi si o se wa boodua obi so be bo no wanim obi so be ka se on ka hwe o minua me de ache ko enso yaw na otini wonu mu no kura beda ne no media kwa kugina ba bia ya ade no eno ni tanua no omma wonte woni be ba won so na wo ko boye papa di ye papa ye wode ne manu na aka ho ebi na twa konkuru ya kan wasefo nyina se wantu wanamo a enye nko a ne be bi
enti ne yebesere se e wo mu se ye papa na anya ade de se watimi adome akwala a onim bone enim papa na emom ye musa se nipa no maame no kora no wote asem ne se papa na kasa asem no kora no edie na siye hwe ensantwerefo de bia me ka se wo beka obi ho asem no asem ne bae na host ne bae na obeka asem ne kora wo de se anya obi adwuma na wo ye wanya aka wi ade tia fa ka akọ no papa asem sei ne ba me station ne mo na mintimi nya ho hwe ya ka ho asem ti papa me serew se bibi wo mu a yenkele mfiri wo o no nkyire mu nkyire wo se asem kora bia nipa no beka ye enti sa weso de na me se ye pe social media hype nti ni aka nsem bebre hwe ante na mo program bia na mo ye fine efe baby wo ho a na eye ba se obi asem besi yenya nipa no kora ntie na no asem na ye de nipa no picture atoto abonten agu nanim asem na de bi se omudi ka frɛ wo kora e ka kyerɛ se asem se no obi di abedan ye enti ebre se ye be frɛ wo na wo so aba be kyerɛ wadwen e de afa wo no wagye peni enti omu mfiti prekope ebi wo bebre wo mo de picture ba abonten yo picture na ba abonten be ya omu de baba do omu mfiti prekope e na wo na wo de wasem ban no wo kyerɛ wo na ade vonyini ba enye wo mo radio no eno de yankwa de mame nsanse ntwofo yeti ye de yetie baabi e na ade wasem de abedan ye hwan na edi ubone onipa si ade ne picture ne to so how oh dabi mo pese mo de to so enti we nyina ko backstage o ansa na ebe ya se me fa ne se me ne wanya case e na wo si yemfa me picture to so abra me omu musa me se picture ne ye de to so no me pa na me mpe enti ko guma anim ase wie na ofre me se yenka ho asem no abufu a me de ba no kwa be na asem okura beka eno de me no ya adwen nanso mpɛkyɛ sɛ ubremu nsɛntwɛfo wɔ saa side na enye yi on nsɛntwɛfo asɛm ne sɛ mu peace so ti ase dika asɛm ne ba amfra fa no ni mienu nyina na ya tena sie na ya hunu de beka ti sɛ ba ko mente me ho ase ba mu ba ko kura na ene kwa sɛ ye show ni video eno de ye no kura bebree wɔ hɔ no a ye no backstage a ye mfa ma so ba wuti mu obi wo so kura na obi wo kura na menua hwɛ unim sɛ court timi di asɛm ne ye di ama wo se bi efie ne kofa e bia no kora bia a na adi ne yabu ama wo afi ne Duabo bi ne no me asɛm bi akoso a mo amotena ti di asɛm ne nyina na asɛm wo bɛfam ase okay na mamisa we no me asɛm a ye ka atwa konkra aka me na wo bɛdome me sanana no me na wo de ba no sanya no kore a e bia wo se sebe makofa oyere enti na wo dome me enya no kore nso se makofa ayere bi kura watete e na ade dome a nana se enipa na enya no kore mum bi kura nipa no sinim sanya no owani a obetimi still ama na ye adwuma me na nyame ana ensida puma yayira ye hwede ofa ye eni ho de ntina dua bechew nemum e bia na wafa puma da so ha enti nipa no a e bia mfa nse wo ne ye de asemato so de bia na me kase Duabo no ho ana no me no entena se ema obi no me mawo se wo mo bi do me mawo a wodi agoro ebe kan sese ya me fa ne se maame asem ba ye ya Ebenezer se maame na kwatena ho agu nanim asenti na wadome no na wasanka gay no so sori oti asem no ono so sori no so fa nsuo na ono so kira asem no mu kire nananom se ono de na adwuma na wo ye nipa no mom na obeka asem se boy no betwa antro a ono mom na se ne no me na odome no enko no so ono mom de oni mo hwe ba wo gitum na wo so gina se kekanse mu no se me de adwuma na me ye ntino me mfa ho e bia na okoka asem a na wo so wonnim bie na abenyawo enso na ama ho kwa ma ne ba mfram nipa ndi aba mfram o kan trase ni no kan asem se de me kan wati ase se me fa ne se yete asisi aye kan asem na maka cho se be mabosom nyina agimi na se ni obosom de o monkwase afo papa ya na me wie na se me kokos bompa ye mo se me de makosere se bofo me de me ka hype me hu nti me sere mo fa nche na wo a o ka bi no akosere de tu bewu na me mete ho na me bisa o sa asem fi se eni be bebre fi se mo akomfortity mo wani asofo e bia wo tumi bia mi nim tumi kura wo enti sa ade ne nya no kura na o mutumi fa kire na wo de aye bibi nam so no wo tumi ntino ensi da biara da sa sa menye na so mi wo tumi ntimi de fa kire ama na nya wo eni ba bia entimi si da titu Duabo wo mo ya no mo kon wo bo Duabo de wo bo wani o be sa de entimi si me de me se simo fidie so ka kire se enya no kure ebenya wa na so wa yampa wonye ya emfa won ni baabi nipa no beko tini se okodi adura otirimu fa ntia mo anku bosum di asem bosum bia di asem se be bosum bia ni wa wagimi a obeka asem na meti asem na me kwakoye dabi
na mo amuntimi nye frakadam na ada mo bosom ma enkonya sa nipa bi ni ho sa enu tina me kyerem sɛ wo na obebo dua no ebia wahwene ya yira ana sɛ me fa sɛ obi si na hwene ya yira no de ato so ɛna wo sɛ wo de wo mfa hwene ebia nto obo dua san ho de obɛka ne sɛ nana no madawroma mayɛ mfonzo da me de asɛm ato obi so da na emom sɛ asɛm yɛ ɔmode to me so yi de minim ho hwɛ de na mesrɛ hwehwɛ ma me na di ma me na emom gyina wo ka sɛ me mfa wahwene ɛna asɛm afo wahwene nana no mu enkume omu wiye so omu ahwene no kwa wo mu ko fa de bonsa de sia no wo wiya na emom anya ne de na okay ti o so wo kyerɛ mu kyerɛ nananom kyerɛ nananom sɛ nananom adawroma ahwene we de minim ho hwɛ na emom afo obi ahwene yɛ da ana ɔde domi mi ntimi sra wo we de minim ho hwɛ ntimi ma no me no nko no aso na emom wo ankasa wo gyina mu sɛ hwɛ tema ne yɛ wa akura ase na ko wiya nkwa mu nam na ma bi we kuro mu ne yɛfrɛ ne kasim na o yusu kafe ɛne yɛ lie me na me di kan saa ta na bosom no wɔ hɔ na me nim na bibi kasa kyerɛ me sɛ me mfiri anim nkodi akyire na me sɔre firi nam nkodi akyire akyi me na odi anim no me nua kwadwo akyi no sɛ na ɔnso wia nkwa mu na mu da ne mu nya de current one na aba la current one ne me na me kɔ wia ye ba kasa sɛ me nkodi akyire no anche me sɛ kafe no ɛkyi wa yɛ ntoa so bi yɛ wie yɛ hu de ɔte mo faaye so de asɛmnete ya wie enya so mu se kimdi ade na ye pe no achew de a wo no wafa eti obi na akɔfa obi yire ne ye ka wasɛm sɛ wo no akɔfa obi a wafa obi yire da na ye no kure na no kura mkɔfa asemesi yire ne mom sɛ we de sɛ di person mesi die anyamia anyamia minim ho hwe so ho enti no saa na duabɔ no ane nnome asɛm no etie wayɛ bi da fa so abɛndome no wadome no kyerɛkyerɛm emfa bufu omodua to bo ase nana no madawroma yɛ de asɛm ato me so asɛm we die me kai machi a mayempo a bia me wura fi ma fom saa fom no bia me sere mo nyimi mfirim ne mo saa fom we die me kaka me tiri manyamia nana ye hu sese wa me hu awofo no mkora bi no de wo ma no na akwa no me wo ka hye kodu meme su to kwa mu da wo bebre pa se ni nyina ya no me nsɛm ho wa kora we waso ade wo de tena wo behu de bia me sere awofo no sɛ akwala ya wade a men no men obufu sɛ de ya Opambour no yemum saa twɛn na abehu kase kodu obi ahyira ne ba ama ne wasisi mansions ekwa burokyire kwan so de daka papa ma ne manana no mu nyina bi titi aburokyire wo so wadome wo mafiri fra no pakop ma nwumre wo manyina wadome wo nyina mo nyina sam ho saa nkrofo so ya adome wo so wo mo wo wade ko boso ani no wanyam na bible nso sɛ awon to so nti de nkura na adom ba nyina no no me ne sam wo na ye ni sei emfa so bi wo ade ni pa bi ba sɛ enome no enome no emfaso kakra obenya afiri mu ni sɛ time woni pa ne da ho no de obenya afiri mu sɛ wo nipa no wani age there's a negative aspect no positive aspect no de ma o na fe de me ho ansan a awrade me da ase nananom sɛ masan meti afa mo hu sɛ de ya papa de ya abe ya because na yes enye no kore asɛm akɔka ato no so ne ade na no na chidu ye wa mamra wo bɛyɛ anya saa acha 40 days na na fe so no ososo benya problem faso a menya ne se ampa afa de nananom ansan me wa me hu nipa kora owi atomen okofa papa yiri okowi aduane no koyi nkwa mu nam no ne mo manu achi no saa faso na mani age no amamre bi wa wasem saa ye ne wi ani je ne pa sɛ nyankopɔn na ade bo ye sɛ o sɛ o da ase ntina nyankopɔn sɛ wa wade ayira no wan hwe ya obeyi nipa boni ni ase ni do faaye ti wo wi aso mo obi pa ma ne adwuma o tua ne ka ntino wo na obepo wase da na wa fere sɛ ne odwan kora na abeto a wakasa aguso wagya no do ma se da mo nyɛ saa firi nipa no so na e ba wo so zemi hu so fu bi no adom obi amena wu na o da na ni age a onkonko da ase onko da ase anyɛ saa obetu koti asan ne yam na se emwani nyi se ade no nyɛ wa dome keke enhu sunsan so abentinu anu no e wo se no se wie na kire na ma ni je nwie pa nyɛ se be sa ato abɛbɔ wa me wa aduro bi wo ho so a metima ya ma wadi ubobodua obi bobodua ade no wa ye pa podua we ayira ɛyɛ wo dia wo na afa ye ɛna me madi aduro nko bodua be sa akyemia adenta ya haban mawia wade ɛna me madi sa aduro no wo bomidua sa da ne mawia nam se madi sa aduro ntini bia bɔ no be sa abeto abɔ adenta na nanom yɛ sa ma anya ɛyɛ haban ne makaka no yɛ miminim de
ah wo the reverse Duabo back to center me ye wade akora na so so bobom dua odi agura obewu ampa so bia wo no waye bi so me na maye nso nam saa hahama na ba keka bom dia ya aduro no odi agura megya okwan sisi aduro no de sra na odi pia na me de nantwe ketere ma na ye me chine me de pipa ne modu pipa te sesere ba de sigya so na mache aduro no betimi no watena agya ntom ah che se obi ba sisi a obetimi aye saa de oh me yema wo mo na ya na me yema atitiriu ye wo mo a mo nsam wo bi timi se me ba a wonya ma me gise me twase ko so bi wo ho a obeya ama no de kobokoro no obewi ade obondua enya no wa obese wu oh medi Duabo adura me anti kes isa anti gebe na se ene me no me mfa ho sa adura me friend no we pon ene me wi ade ne sa wotu se na me fa ene boys ni bi so de wonyanya sa ade ne dia ekura se nu ohim no de ko bom dia entu bo mu se obi wo ho a wa ya ade ne fa no wo fo so se bodua enye me a wo de Opambour bom dia se ne ekura me bom dia okay me metima ka say madwuma me ye nyina mfonfo a maye da eye saa duru na metimi ye mampanyimfo bi nimu eno metima ba say eno nko ano de eye bosum me kire me na me ye saa duru na me de ama obi na say abema dabi na at times omo a aya na omo ware mienu ne miensa no omo so metaye ma wo mo ha omo mfi kwa animu no because and then wo kura be ka say we bondua o mo ngi kunu ntontwene because of ajapade ha ntia na atitirifu no sa ha anie odi sa aduru no dia anie okobo ni bia na wo so a wo yere peduabo anie kakra bi no pan kakra bi na pan no anie nti wo di sa aduru na o so ka kire wo yere no wo ma say wo ye modua wo ye me ye wade na nya ye ntana se ne ye nka ho asem bia wa obewu ese bia wa afo no aha na nansa na wo futuo ni beba na ma ye nhwe saa emfunyi na mimisa se eno no eye numi ni bi anase den na fe no wogina so na odi etufu na ya sorry akọ ye nhwe saa mfunyi na mom se nya owo de na se boni wo mu de a na fie bobio nananom asemi kotokuo Sanetie asuota no Sanetie atonya kumasu Sanetie abosun niasa nyina nananom sa kwatin wo ya owuye sa ye no kwan de a mo ni obi ani asem onko boko na sa nya no kwan anya no pe e no so wode kwade a nananom kai mo sore waka kai nana kwatin kai ma wo sama ne sore ezo samre ya ma hunhun se kan Sanetie anna dia sese bia nananom madawroma mo mo de hye mo na kontu a otu no kwan akwa nya no kwan mo bushia obadun sunya man obadun Ghana man nanso nipa on pes adepa no se on pe fie yie na ka on nkwanka ade no wono anka ye Sanetie nananom samre ya eniye de Ghana nananom munyino ma Sanetie yo nimu bia nananom atwahia ana ye gina ogunsa ye sraw dia sesa mo de to no nananom mfanto eya ne kansa asantefo nsegu yewia ne ye dia tato de ka ono nko na black power ni nyansapo entimi nko omonim na wo ma side ene omunwo wiewuo ye mfa kuntunkuni ni kobene enkoja wo moyie na sansem wo ya na ntitiro asante ye tadi twato awo nsegu mu no dodo me atamfo no eye no me ho na ye adwuma so adwuma ekoso wa hemfie ekoso obosomfie ena asori mu no so no de ekoso ma ne yehu ni se de sofo beka bia no age so amen so obo odua akora wa se enye ho nti obekun esa so de mu nyina no me ye wo ho ekoso nti ante ade ana ehu ni se titiru ya hemfie ne ya ekoso ye okasa bia ye ka ebompai ni nyina wie sere bibia wie a ya frɛ na nanom awie na ye bɛkɔ ne se nipa wo mpɛ kuro ni ye ka na ka kuro na bɔ ne konkomo so mo so no kwati wiye wom awalija ye wom adwuma se ye wom asesabo wom kese eye nomi a bibia hyem konkomo so ne ye tofa no abo esa bibia no aka bo no abo no tofua nti de nanom pɛ so mo de ye wo mo ankasa ho bo so bokɔ no obi te bo so mo ho na wa wen sa manafo no nyina se de bia ye gu nsa wi ase otubo nkonfo bi na ono so wa ye basa na ote ho bosomfo na ogu nsa no ono so so bo mpa se de ompɛ se adwuma beba na se bosom no ye adwuma enye se ye wo konfo no na wo ya bo se na bosom na hase no wo ku kakra se ye wo akwala bi na wo te ne nkyɛn a no nso hase se eku kakra wo bosom konfo na
ugu nsa no so na wo ya na bosom na ha se okun kakra nti mo si wonwum bi wo so na ade me ba ye wo ye misibiri bi sabra ba meyew to ma me ndie ana wontimi nto na na de won nye de onse ye wo bibi ti se bosom no akofa de na ba fie na mmom se wo twa ne ntro a obetwa wo ntro okay on fa wo so na ade ne ba ye wo twa ne ntro obekun ha ntro so wo ye misibiri bi sabra ba meyew wo na ade me ba ye kura wo ye misibiri bi sabra ba meyew nti ya na ya hemfo no ye bu nsan wi a na ye ya yem sesa nipa adwene me mpa ye nyina me bɔ ne se nana no mo adawroma obi a ɔmpe me yie a ka no nkɔ na nka de bi manim agu ase de mo nsesa na adwene no ɔntwene ho mfiri saa ne ma no ho ne mo mumua me na adwuma ne nyeye me ka se na me sua na me obɛ pieces crashes ena me papa ba ho wo wu nyame ba no kra nsi ne fɛ ne papa sɛ ya ɔna tete me a wo rapon fɛ so rapon no e katkisi wo roman kimle bi no e bɔ mpa ya na ɔse ye mmɔ mpa ya ma ya tamfo na me so na me se papa da bi ye bɔ mpa ya ma ya tamfo no mu wu a ye nhu ye ni monyam ni mo ye pom ya tamfo na wo nyini nkyɛ wo mu hu ye da ye wo mahu asɛm na bem wo mu a wo do ma no si me hu ne wo mahu me yie yo ama ne wo hu anu ma si me trase oku wo ma sa me se nkomo na ka wa ne kora na ya blabo ma konkwansa fo no mo na de yekɔ ai wo na to etem bia me bɔ mpa ya ma ama blabo ma konkwansa fo sɛ o mo be fa nsam nko na mo nyankopɔ mo nyini nkyɛ no mo de se konkwansa no be di nyame mo mo no mo enya konkwansa special no mo de bia mo me fa nko na nkrofo so hu yen because nya wo mo a ho ye nsem ho na de bɛkɔ na ho akra wo mo kra wo se ti wo mutumi ye la mi tia wo maka bo so god adwuma mo ye nafo mo asa o mo ma ye trende hwɛ na nsem me dan mi ye me nya konkwansa ni bi oba video nya da ko kyerɛ nkrofo wo ho na we na fi awu sini akoto pleasure nam se ya blabo konkwansa ni wa ya de se me mi ntimi mfa nko nsma akra se me kra mi hu yanka ma data sika so ho enti ye besere nyankopɔn sɛ ade bi a ye bia ya ye nsesan firi ho na mmoa ye hwɛ sɛ obi atime tam sika be 2 billion akina konfo ne asofofo ne amalamfo sɛ okɔsɛ obi abrabɔ sɛ wode kɔ China kon so a wodi 6 months wo ye ogolo container ba ko de ba wo ye ogolo wo bɔ mpa ye bi onipa na Opambour bi a wo bɔ mpa ya na su abrobo otim de otim enti yenya sɛ ye bɛsɛ obi hu man sɛ wabrabɔ kora mente ase ne nkura ne ba no ɛho nhia wo bɔ mpa ye sɛ wo nua na nsɛ na abrabɔ no bɔ mpa ye ma nyankopɔn sesa no wo dome no sɛ nyankopɔn ebosom nkunu no bɔ mpa na bosom no nsesa no na nipa na ɛde na ɛfɛ sɛ obi aka wo ho asɛm na ɔna ankasa asa ba wani ma bebu nkoto sɛ papa mesere ma ye obone fa kyɛ me de na ɛfɛ sɛ wo de akyɛ no so na mpanyifo si jama ne nka de ɛwɔ hɔ ne ma yifiri utirim de fine na ne ye na ne nye bi na matena nyansa nana medase pa abusia enti yadi si na ya sɔre so na yakɔ ne aye ne keje bi mesrawo wo fi a ya hwɛ yi pa sɛ de wusi de wano kansam kyerɛ wo nuanom onamfonom ne titiri awofo de bible kura aka mesrawo asante ngoma no wɔse tɛkyerɛ ma wo etwa wa ɛsene yiwan ɔma yɛn hwɛ nnome nsɛm yɛ de anoka na nei sana na adoda nkwakufu ado maame dome na enkenye enie ebia sa me nkɔ maame te ase a enka oye be the most happiest person or asase so empo na wumuna mu mpo no na ni beje ɔma yɛn kan sempa emfanto ye maso na ankofa no me amfa amre midi ade abusua pani owusu aduomi ema mu nyina ammo ene hwa a wɔgye ahenewa adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensia mo awotua ne nsem mogya mo nim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro mountain me ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi ndro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade